Praise the Lord. Odofo nyankopon sho bebre. Odomfo ne ye di ne yie. Na we bie kwan ama yen ate be bia kwan yen da. Enra me ne wo nyinam gede se ye bre yie na so no pe ye sorry onyankopon ama ya hoden. We nyina kana dum no ho bi ne homobro a ensa da no nti. Na wotwi ya ye friend Passion Week. Ebra Jesus Christo ewra Jerusalem pe ena ye shase sene na ye kan Easter na wotwe na anonsa na wotwe ne mu no enima bebre sisi yansa Yesu ekwa asenia no so meni wonti o na oni ne suafo didi ye eno echi ye beche no ye pra no ye bonem pray etitu ntesiegu ne so twitwa ne so na ne Bible say ne mantampim ne yenya ayaresa na chese onyankopon oni ye di ne yie mempa ebo anope ne se Awurade ye na adom ne yente ni wa owu ye na ase Awurade ye sa adom ne ma hom kronkron so ncheche wasemu emfa nhye odin kronkron ni onyam ewo Jesus Christ din mu hallelujah odofoma wakwa ba de bout ya se senju medie sunu afia kenkan sam afia Isaiah esi eduonum miensa kosinum odofo yinti Awurade asem nsi Yesu Kristo ye po no ebu nanimtia ye me ne wonti obema ne sio ne awerho ahye ne ma na ye dane yechi edema no na ya hwe ye kwan ampa yes ye prepra no egu nanimu ase na so na mfa ye ho ya dwe ye yense ono ane bone ho nti na ye prepra no nanso ye mro ye na eso no na nisio ni awerho ananka sese mene wona ye femu no Yesu Kristo femu aso twe ananka ye bone nti esese ye femu no oh Jesus femu na nipa adwempo ye se dema wa ye bone bi na onyankopon atwe na so nanso na ye nti a na ye bone nsem ne nemu na doa na bianse se kwan ofaso ewumpo eno so na ofaso wuye ye bro no na bibi yara an trese oya hene mo hene no anase ran mo Awurade no na menewo ya dwinyina ne se oh wakasa tie nyankopon odofo nka na wotwi onyame nkronkron kasa nkyere ya nkronkre yente sa odo yase odo sonko abrofo ye kan se agape love no odo na Yesu Kristo da na edidi kyere ye no eno ene na wotwi etwa se yete ase adenti ene se Yesu behunu sama ne nyina amame ne nyina ne se opese se de osifa boye wono ane se soso no o kyere yen se de osifa esom no na bia owo no yenso ya ba hobi Yesu ti mu na wonso ti ne mu a wo ye nyankopon ba onyame am ye ntumi se ye fentiatia wo ne anyenya nkyere so ye fanso osafo agina tuo nyinara na wonim ne mantampie mu nso ene ye nya ayaresa mfie bebre nie ayaresa no eya wodia eno nto se de bofo beka say it is yours for the taking enti fa wade gina nyame asem so na fa bompa ye se Awurade o mantampie mu na menyama ayaresa enti me baby he ya me ye me de ba wani mo gima ayaresa ewo mu wo Jesus Christ dimu odofo nya ayaresa nko a moja no esone wo ye nkwaje nti moja ne sane ewo ye bimbo nti moja ne sane ewo ye fa hode ho nti moja ne sane ye se ye benya fa hode odofo na ne ye nije ne se nia na otete yen na waka ya hye na wafa ye no mum no Yesu Kristo ni wuo ni ne wusore no emutumi no aba ebetu na de so ase na gine tu nyina na nyese waje ye fini nsem keke wasan ama ye ntumi se yemfanso obonsam nyuma wama ye ntumi se yemfindi ne so wama ye ntumi ese yenkasa ngira nyame asem so enfan kanenim na obedwane efi ye nchen odofo enede ye wom se Yesu obewa mawiase nyina na enso se ye kaso nyakopon ba eya nkrankre se wusi wadwunu mu pi
sɛ metu ana mama Kristo maka me mfomso nyinaa akyɛ no ma ne de akyɛ me na me nso mabɛyɛ ne ba. Ɛyɛ individual affair. Ɛno nti na wɔtwe mu ma onyame nkasa nkyerɛ wo na bere ɔkasa kyerɛ wo no na wo nso woyɛ n'adwuma twe akra ma Awurade. Onyame nhyɛ wo no nyɛ ɔkɛseɛ na wɔtwe mu Awurade menim sɛ ɔbɛgye ɔkra bi ama wo ho wɔ Yesu din mu. Amen.